Hallelujah. Adolfo, onyame onhyira bebree. Ene nso so me mo akwa abade ba oti ase dwumedie so. Onyankopɔn abawa osempakani Jacqueline Ennin. Ene nyame na me so de ne nsam bre ye nyinaa. Adolfo, ye mo mpaye. Ye da wase bebree Nyankopɔn ya bankese ahene mo hene no. Nyame nkronkron a wo ba na Awurade ya me sansa wo na otimi kire wasem ase. Ema yitimi ti ase. Enu nti ene ye da wase se wo ha so be hia yen na wa church yen. Ewo Yesu Kristo de mani abompaye. Amen. Odofo na nso ye be fa kenkan sam no Efiri Korintofoɔ woma etosomi no etin wotwe. Nchichim ba akokosi enum. Eno na nyame na Paul so ka kire nse me pese muhu enuanum mma ne mema se Onyankopɔn onam na yemu Yesu ayama Macedonia asafo no na Macedonia asafo no sankrofo yi Bible kire mu se no mu nibi no mu yehiafo no mu ohaw bebre nso nanso no omu bisa Paul akwanyom betimi enya no omo nso so eyi bi aboa asafo no na asafo na wo Jerusalem no hia moa obisa na asafo wo Jerusalem na so nanso na hia moa nti nsafo nketwa ni nyina eka mo ho bom nketwa na akase nyina se ombeboa Jerusalem asafo no na Macedonia fo nso so ebisa Paul yenso ye pa akwanya se yenso ye beye bi na se dia Paul kire no omu yima ne try mpo chense dia no mu nyina omu anida odofo etwa se ye makwan na Onyankopɔn ne yakasa hwan na afi ko na wie ye wo pesa wo che na ade hwan na afi ko na wie ye wo pesa wo bo mpa ye ma no yini fi ohaw ne amane mu ye mu hwan na odi nyame asem odi mo foforo se akyede a esombo kura ene ye hwa Macedonia fo aba ye susudua brofo so e beka se o ma to ye challenge pa yen so ye yi bi abo nyame adwuma ne ye nwinwi Awurade hu ye mobo no mbo ayen ne ye fi ye mu ade nyina ho se so no nyame nka ho a ka yentimi nya hwe ti so ma ya ho ade akra ye mu besi sabria ye wo be yi abo asafo no so ma asafo no tumpon ene so hu hia kase pa ne senti odofo ma nyame nkronkron kwan no ye na adwuma emfamfa wo so ye nhyira ma asafo no wo memu enye sika nko na emom ahofa memu bo modin na di nokura anase yima ebi oha ne nye sika nko a na emom nyame asam ebeba ompa ya obebo e de ata nipa na echi no eno ena onyame nkronkron na Paul so atwe adwene so nti wonni bi kura mpo a kakra na wo no Yesu mpo ebo oba kunafo ya baso se ebra ode sika kitua bi ekoto offering bowl no mu no Yesu ka ho asem o se mama ba ko nyina mo de ni amowo mu na mo yi bi e de to aforbuchie yin anasa afori bowl no mu na mami de owo nyinara e na ode abetum she gave her all wo all no ebetimi aye wa attention na wonya ama Onyankopɔn eni adoma kyede bi ode ahye wo nsa sese wo nso wodi ye adwuma na foforo nya ho mfaso Nyankopɔn ohia obia se nipa ne beboa no ono a no ye na ade no ye nso ye mane ye fe nti ono na no nam na asem so hye yense na niji oma ho ti twa se ye nso so ye ma ye bre ye nantie ye dwumedie bia ye di bia no etwa se hye nyame enuonyam na Onyankopɔn nam so ma ye mpaebo etimi hwe okra bi
Emma near to me ye will be a brabum. Papa be a bit in a yamobi. Ama ono so wakoso akaye. Odo for nyame hwayen. Or county on us say, ye bear say jumano. Mana suffragina and I so. Omo muni be aged no man so. Na ye hu Christo Yesu nyam. Ewo Yesu Christo dima. Hallelujah. Odo for some subscribe ya bomodina yenesa. Na wayene sanso a nyame nhyira mu nyinara. Na monso abapa ewo demo. Moncha asem no nso ewo Yesu demo. Amen and amen.